Titiriw ne nnipa, mmaa nyinaa ase. Mo nyinaa a mode dɔ aba ha nnɛ sɛ yɛne bɛgyam n'ahemmaa, meda mo ase papaapa. Nanso titiriw, ahemmafoɔ wɔ Asanteman mu nyinaa ne nananom akuapemma no abɛka ho nyinaa. Sɛ wɔn mu nti na nnɛ yɛte ha nnɛ yi. Efie no mu nso yɛ na ɛna da nananom bi. Mampɔnhemmaa na ɛka ho, ne aman hemmaa ne nananom Kumasefoɔ, mmaa mpanyimfoɔ bi baa me hɔ sɛ wɔn pɛ sɛ n'ahemma fie no a wɔdie ɛkɔ dwa ma na meka sɛ me maame nom ne mo mɛma mo kwan. Wɔn nhyehyɛɛ pa na nnɛ deɛ te ha nnɛ. Asekyerɛ ne sɛ Asante yɛwerɛ firi yɛn ho a ɛsiane sɛ mmaa wɔ bi yɛ wɔ Asante mɛma. Sikadwa bɛba nyinaa ma Asante aba. Man no kotosi so a sɛ atu anka sikadwa amma. Ɛfiri saa berɛ no yɛhuu sɛ ɔbaa ho hia wɔ Asanteman. Nti yɛn nhyehyɛeɛ a yɛyɛeɛ ne sɛ, dabi ampa sɛ sikadwa anaasɛ akonnwa bi ba a, ɔbaa no na yɛde tumi maa no sɛ ɔnim adehyeɛ, ɔno na ɛwoo yɛ, sɛ sɛ atu ɔno na ɛwoo no ansa na sikadwa bɛtɔ ne nan so. Nti ma yɛn yɛ deɛ Asanteman mu deɛ ɔbaa asɛm ba yɛ sɛ yɛkɔbusa aberewa, aberewa man wɔne ɔbaa wɔte wɔte. Ɛdeɛ nti na yɛsɛ yɛkɔbisa? Ɔno na nim nyansa a ɔde bɛtu yɛn fo. Ɔno na yɛ baatan a ɔno aboterɛ de ma yɛn. Ɔno na sɛ mekɔm de wɔ a ɔno na ɛde mmaa ayɛ bi ama Asanteman. Yɛn nso deɛ sɛ nnɛ yɛ borɔfosɛm a aba sɛ ladies first, yɛhunu no dada ansa na ladies first bɛba na aborɔfo. Yɛdi bu mmaa nyinaa firi yɛ maame nom nti ɛba a yɛde ma yɛn. Ɛno nti me maame nom bɛkaa so wɔmpɛ sɛ wɔn ɛbɔ dwa yi. Ɛnɛ nso wɔn hwɛ yɛ yi. Nhyehyɛeɛ dwabɔ a wɔn abɔ yi akyɛn yɛn ne mmarima no deɛ. Mmarima no yɛyɛ a na afuntu mu, mmaa nso yɛ yɛn kwan dɛm kama. Deɛ ɛma saa mahunu nso ne sɛ, mmaa no yɛma yɛ kwan a, wɔbɛtumi ayɛ nneɛma pii de aboa yɛn. Ahemfo no pii kata mmaa no so. Biribi na ɛbɛfiri akonnwa no ho a ne yɛdi agya yɛn. Nanso nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ sɛ biribi firi mu a deɛ ɛwɔ sɛ ɛkɔ ɔbaa panyin. Ɛfiri nnɛ deɛ, Deɛ wɔn ayɛ nti nneɛma no nyinaa bɛsesa. Nana bia wɔnim sɛ ɔwɔ baa panyin anaa ɔyɛ ɔwɔ hemaa bia wɔ hɔ biara. Ɛwɔ sɛ ɔte aseɛ sɛ sɛ ɔde asɛm ba a wɔnka ɛ koraa wodi fɔ. Ansa koraa no bɛtie asɛm. Nti a meka mebɔ mmaa aba so yi. Ɛnora yɛ a na adwuma prɛmpɛ buroni baa ha wɔbɛfaa no kɔɛ. Akyire no wɔba buroni bɛfaa no kɔ akyire ne buroni bɛka sɛ sɛ mafa no kɔ deɛ momfa sikadwa ma mentena so. Na nananom nyinaa te hɔ dwaberem no ɔno Aburokyire nhemmaa nsi ananmu bɛgyina wɔn anim yɛ mmarima sɛ na yɛ kyɛ nso yɛde no kɔ. Nana barima nni ha, nana baa nni ha. Buroni baa ɛde Kumasefoɔ mpanyinfoɔ te ha. Yɛn nyina ara yɛayɛ mmɔsoo sɛdeɛ nsuo gu yɛ soɔ. Hwan na ɛnsɔre nkasa? Yɛbɛhu ara sɛ yɛ Asantewa wasɔreɛ. Kyerɛ sɛ ɛnɛ mo mmarima nnɛ mo te adeɛ no bɛdane mmaa ma ɛne mmaa no adane mmarima. Enti yɛka kyerɛ Kwasi Buroni sɛ wafa n'adwuma wɔde ne ho abɔ awu. Sikadwa deɛ Yɛn yi Asantuma akra deɛ wonya no nnɛ nya no kyerɛ ne yɛbɛtwe. Yɛ Asantuma atwe tuo, wɔnua afra ne wɔn ɔfe nso wɔn nso twe tuo. Wɔn mu koe de gyina ma Asanteman. Yɛ Asantuma yɛbɛkye no nyinaa. Yɛn ne Asantefoɔ yi ara na yɛkɔtwa yɛkɔkyerɛ baabi a wɔkyerɛ aborɔfo no. Yɛn bi nam date mu ha yi. Mmarima yi fa asɛm me ho yɛn ko ma me mmɛn na ɛbɛko ama me. Ɛhyɛ wɔn animuonyam sane sɛ Nana Asante ma ne kurom nie. Na sɛbi adura ahemafo nyinaa ase yɛhyɛ yɛbrɛ yɛ nimonyam kyɛmɛ sɛ ampa me maame ba no panyin no no deɛ nanso yɛ so yɛ me nua panyin nti na mede akonnwa no maa no na mmom ɔna na aduru no soɔ mokɔ anim akɔdu yɛ aduru so mmienu wu yɛ ɔfa kwan twitwi ɔsɛ adwuma brɛmpɛ de sɛ ɔna na ti akonnwa maame no nua panyin na na ama pono a wɔfa me so anya ako na ahia frɛ wɔ nana no ba no no kuaba kuma ba ne ɔsaa adwuma brɛmpɛ ɔsaa adwuma brɛ kwan twitwi wɔne ama pono no yɛ nka ɛso ɔna na yɛ panyin Frɛ no na ɔsɛ ama borɔ me mpo asɛm wo mpem asɛm ɛso na aduru sɔm de wakɔnwa ama saa ara wofiri na me nua panyin kwaku sɛ poku arebaeɛ maame ama so anya ako ɛfiri mu nanso me maame adwo adwumɔ ɔne afie kɔbi na nɛ wɔ hɔ poku are se afie kɔbi na yɛ panyin nti ɔnam deɛ na ade ama me maame wuyɛ me nua baa adwo kyan no wɔ hɔ ama so abɔ nsu no wɔ hɔ ɛna ama kwa adu nsu no wɔ hɔ Na abransa nso no, nante kɔ Adwo-Kyan hɔ kɔhwɛ n'abɛn ne ho nyɛ. Nante kɔ Amesoa Abonsu hɔ nso kɔhwɛ n'asekyerɛ nso wɔn na yɛ mpanyinfoɔ. Yɛn nyinaa nso na nyɛ, baabi ɛda na nyɛ. Yɛn wɔdi soɔ ne ama kwadu na mede no adeɛ ma. Maame ba no ne mu wɔn na na aduru no so na Nyame adom efie no wagyina akonnwa so. Ɛyɛ na yɛn nyinaa bɛsrɛ sɛ Nyame bɛtaa n'akyi, sikadwa bɛtaa n'akyi. Obɛdi akonnwa yi, ho nyɛ ahomete, ɔnyɛ yɔna, ɔnyɛ adufuru pɛ. Wɔnhaahaa me, wɔde aboterɛ na ɛtaa m'akyire, mpaebɔ na ɛtaa m'akyire, ne nyansa na ɛtaa m'akyire, na ɛma me so mekɔ so. Mpaebɔ na mesrɛ ama no, kadwa na mesrɛ sɛ bɛtaa n'akyire, ɔtaa m'akyire a meyɛ tumi. Mede nananom ahemmaa nyinaa mɛyɛ bɔ sɛ ɛhaw biara mɛhwɛ asiesie ne siesie nso deɛ mɛsa aka kyerɛ mu sɛ ɛdeɛ 6 February biara, afe biara 6 February ɛnyɛ ahemmaa da. Ɛbɛbɔ mo kwan no mo nhyehyɛ biara yɛ biara yɛade tia me ayɛ no kama. Nana ahemmaa nim yɛda nnipa nyinaa ase, yɛda mpanyinfoɔ ba yɛ nyinaa ase, mmaa nyinaa yɛda mo ase papaapa.